akwa abebim na ene yasa aba Asante enwoma ho said yarefo maji atum se edin no se na efata no ono an ho ena yaba abrewa poma ne fie na kache ena yaba ba bedura yene no eba bebonkomo na yesuade na ansa na ne yebemmo hu botan ti a yesa ebetoche abrewa ebimu no yebekọ ne amana kwa aba na afie bisa se nimpom kura no etesei abrewa yemo ache mo akwa aba ya eguru wadaroma na humpom tesei nyankopo timi ni nananom adaroma ne mo mpaibo eye arefo mosomu a twedi ampon adaroma nti abrewa ho ye ede maye na enne senti aye ne abrewa se hia biemu no eye abakwasem ya wona bona ye hu nkro pi edin ene ase kire ne senti a ebaaye sabi o mpanyine se so obebodam a wo sha ase di firifie entete yepa efirifie ena opanyine nso ntena fie no oni afofie ema asefua emfo enti ene ya to achi abrewa yi na ono ankasa ni kura wo firi so na ho abakwasem te sei ne din no efiri hene ontimi nka nkrofo de abra wankasa wo fie wo maaye enti honom de enu nti nenne ye ne abrewa asa hia bi mu a apatrapa kro emu ena yewi ene ne bedi nkomo na afi no ya je ho so nimdie ene abakwasem kakra abrewa yensa mu akwa babiem ya eburu wa chire pi ene yie ena mo so na ma mi hu se sa chire made anase adum kura da ho no ayese kwaye wugina chire enua ne bom nanso uwura mu a na abem se BS baabisie adum no se nkura ape ho no nye nkuro ketwa achira made adum pampa so ene ne keke ka ho nyina danchemra so ni nyina nsu ase ni nyina wa chire yen ama yehu enne de ye pese wankasa wo de ye hye ase edi free wo fie ha wo kurom ha apatrapa obema bi a wagidin ya adwene nwomkro isusu nyina ye ni mu no kuro no firi hene na besi hai ozu adio me do wase pa ifiri se yese widim Twi a tuwodwono bi kurom ne afetrapa ha ahaya ne yewo me ateteme na mdaso etia na me nanan mabakosem a ye ka kire me kire se kuro afetrape eye nananum bia na ne biri ye bo abre so ton na wo mu de ba fi denchira kwa aboso eba kuro yibna ne ye mfre ha afetrapa ne fre ha asamai ase ne se na kun wom ena wo mu ba enti na wo mu san wo ma no ye nam wiram wo mu tre kura na yesi kwam ti wo mu san no a beduru ya hei no nu esuwa bi da ha a ye beto ye ne nyina da ho ye fere na samensu a wo mu duru ho na se si ye san wo men ya beduru esuwa yi ho a wo me ye ntena ha ya nti wo mu boy yesesen ho ni wo mu tena ha na tete no nso ubeduru Asante memu a sa wo hwehwe kwa bi na wokoso otimfo wo hu nse ho bi wa enu nti no wo mu duedue mu akosi anantahene so anantahene na de mpanyimfo yi ko otimfo ani na mpanyimfo no edu tupanyin edu tutukuma be mampon ena kwadwakra na wo mu kuta ye boson ta kwabna na wo mu kuta ya konwa so de firi ye memu ne baaye nti wo mu koduru wetimfo anim no nso wagi wo mu awa tu na wo sese di wo mu tie no hodwode a wo mu ntena ho eti wo mu tena ha ne duru so mu da wo mu kwabo anantahene so wo mu akoso wetimfo kama enu achi ena me nananom so mamienu a eye me ankasa me nana a bifiri wo mu ase ba ko de kwa atema
ba ko de baayi na wo mu so ye maaya wo mu so firi dankyira dwokwai empanyimfo wo mu firi kwa aboso na emmayi so firi dwokwai empanyimfo de ye wo mu abechichiri apetrapa no kwadwa kra ne be ma mpon ne edu tupanyi ne edu tukuma na wo mu nua ba so ditiwa enu wo mu so yakonwa ene ye boso mo ta akwadoma ene di free kuro be so di free dankyira kwa aboso edi bedu Asante memu ha wo mu betena asaman no asamanhia no ho no si ye san wo me ye duru ha ye ntena ha enu achi na maaya miunu so enso firi dankyira dwokwai wo mu so e ba Asante memu na wo mu abetena ha ma na obiri ye bo a na fa panyin no kwa atama no oni ni nyensen ye na ye nana ye ko nani obiri ye bo a ye ko nani nti wo hunu se wo ye ko nani no wo ntumi anware no na nana ka amakom hene kwafo akoto enchen ho no wote nti obiri ye bo akọ ne kra achi no na ye de nana se tutu bi di ade no eno na nana kwa atuma ne wonua ba yi sori se yenko na yenko da ye ho di nkyere Asante hene si na emu nti wo baaye no pe kwan eno wo ka kire tu ani mu se de beni nie wo di Achiaa nti si ye ka ahene ma Asante memu ha obiri ye bo di ahenkan ne bo wo no ne Achiaa nti na apeta pa akonya no e frɛ no Achiaa panyin obiri ye bo a eba odi kan ewo no no wone wo na akonya so Asante man be ye Asante hene no satem ne sikadwa aba ne mai ne nyama eno wo no nti wono ne wo hene baba wodi kan ti na wodi Achiaa panyin ti na apeta pa akonya e di Achiaa panyin na ade amani so odu emu adaroma Achiaa panyin wato ho nwom bi di akere me pen a me pese nka odi nwom ne befam ansa na wasa ato aso de amametiefo na obi ehu ne ye ken anko yeni anoma e bresi amwe enu we ni brabe homa oba hime Achiaa panyin enu wo no be kodu ohene wo ewie mu anoma e bresi amwe enu we ni brabe homa no Achiaa panyin no na enti wo maame kwa atoma no ni nua ba ye ko no de to yewire ni mo se wo fa bani na efre no Achiaa o kan no na se tutu so ampopunity wo ginu tum na ye wo hene baba ma so ne champagne a sabre ne efre ni sabimpagin ena timfo ka kire champagne se jiwu nua ba kofie na mihia no a na ade na bere me sabre no wo hene esie akyeremade no a ahia ama ne ma no ne babie ho no okotena nti wo ma wo de ne ko ho wo ma me no ni nyina kotena ho enti sese no apetra pa Achiaa panyin akonwa no eda ho se yeyi de hia ye de ne koma champagne hene na wono nso de na koma ne papa wetimfo se wo ba wa be enti Achiaa panyin tena ahemfie na bibiri na onya ye fonde na wa ye ko nani na mpanimfo a wo mbe kyecha petapa no so ye ko nafo de kanene de na abusua no na kyese eye baako se me ye ko nanim kwato ko nani a oye busua ni prekope koto no be bia mi nua no me wo fa no me ba no saa na akoye na ahafo no ba esomo a na obeto wo mu beto no a na kyese woni wo mu abo abusua
champagne ndi o wa ahemfie ho no no mu abo abusua me wo fa no sei saa na ya na wo ka awo asem ena panyini kwadwa kala no se senka me ni wu komi kuro mu kwa aman a ka me boso nta akwabna obe mo nya ye fonde no se saa osna no smart ena obo papa amane saa bere no ne kusubu odum na ti akonya so obo na amane no se ene fa me be yiko na onkope ye fonde ni bi eda be ma no ba ye no de na kire no no ka kire so wat enti na biribia na oba ha so obe ya wodru obeji edru na bra wo ba akure yi mu no obeto panyini bi so ne maame a ne maame ne de akoma na ne ba ne de ye du na be ma wo mu so ye ko na fo maame no na odi a wo mewu enti na wa ba gina ne ba be ma no no a wo de te ha abrewa wo mewu ne den ansa na wato bi a wo wo a akwara ne nche no bi a wo akwara ache kwara bosumi miensa bosumi mienu won kwa afi kwara no nti no abegina no yesi we ni we gina ye gina no tini efre no edu na mediu na den penyi ye odu na eno obeto no nti wodi ne maame ni nyina ye no ho ade preko pe na be ma no a wode ne ba ha no na ye wo mu wo abebi yesi de abesan kete ena isi kire ha baby na abe no ye wa na ye de ewo afra na ye titidi na bibi oba ha no no se wo ma ye bi no se mmbi nkoma eja tabre na yu kuku ade bere so ondo no so ade mu atwom obi a ne kre na esi wo odum enti wodi bi ko ye no se o ka hwe no se ade ye de medem nsa atoso obi emfa ne nsa nka bi enti se ye kurom hafo no se ye hwane o etutofa nkora wuntumi emfa ye wira se afi na ehawo mu enti be ma mpo ni wiachi ena na wo faase bi de sa akode ena obedi akonwa no petrapa ya anyi wo mu akonwa na mfiri wo omunde baaye no na wo mu te ha se odukuru ena onu bedi akonwa no na koba asa biribi ne na afom ena wo pam na akobo no na wo hene be cha panyin so ifiri kurum a oba obeji ne duru ti wo pam no na akora ni dimrika na meka nan na okoba no ene papa yi so anwua na otwitwa akora no bo no sɛ de wono ape ɔde hie so wabo me no wabo me enti baabi a no wonam ba e fa kwala so no abase no de ba no wamfa hokora wote fa wiram ha baabi sɛ papa na bo ti baabi a uduriye class no wabrɛ e mennu me ho sɛ me ba asase no da ho ha ye frɛ na nu ho na afi wodi sum di kodura hensie saa bere kon wia ena ne wo ho adem wo se me ko asaman a panyin no wo faase no wabo me enam se akra no dwane koto a no koso na wo boro no wan pene na wo boro no na se Achiaa panyin fi se saa na wono amu na ni no wabo no se wan fa ni di ama no to ko fa wo mu nyina mara ibi pia kurumu no abusua ni nyina de kwa ahemfie ti bra wo mu kodura ahemfie na wotimfo so wo mu samasem abo no ba de asem bia ni obegusa wo hu se sa ankrofo wo si egya ye kwan wo mu nye ni pa ye ne etena afi Achiaa panyin te hwa na wo se esu eno apa se adai edom ye ni me be hwe wani wonyam na wusu wo se egya misuro moja
Nkrofo mi ne ye ne nti tiri cheme. De se da achi minya ye fondie ni bia ye tumi ba ha. Ye tumi ba ha ne den. Ba ha on se kane no. Ne pedimfo no board ye wi a me chiro bi o msie. Board a ye twa na ni dua na awu ni ye posa na ye moton tumi kosi ni nsuom se na edi gu ho da so. From the side ye woda mattress so. Eno papa se maka se de obebusa me bia me ya no ntimate. Ntimo sa nkrofo yi. Woni mu kuro no na bontene ni na fitire nyina. Maji ama mbe wonso no. Ni kire be ye Achiaa panyini dia. A wo be ye ni pa ye somo no. Na wa anye wo makonwa na anka no. Se ende wonye wo munye dukuro ni hwe kure suma. Na wo mo woni wo mu baaye na chiri no na Achiaa panyini so ne dom kakra baaye no beka chi wo mu se ba bia wo mu te no ho ya ateche ho nu wontimi ntana ho na so opeso obetene kure yi mu enti no wo mu nhwehwe ba bia ho wo ye mfa wira no mu nyina ba bia ho wo pa na won kotena ho neja ye wira kan se me ye de nyame asimpo du wo mu fa asasi so aha se yi ayetie ne abosia nkitenkiti wi de ye bibia wo mu koe no se nana we de ye chini be bia yakonwa ne de nsuo to se de wo mpetiri na wapa Abra obasa ko chi kakra de amame. Ba ne sei na wonum ba ye betiniye ebenya asa ade ba bia na omote no na omani nyi honom honom no Achiaa panyine ne de hie na wo ba no na o se ho ye nsuo yo wo mpensuo ho no ho ya ateche nti wo mu mpe ba bia ho ye etini so a ewo no mu mechechire ne kura awo no si ni kuro ho no metana enti wo mu china saase ne so a enu beduru ba bia yetini de hono de abosia anwea isa nko ka chense na nei ba bia yakonya de wadaro nsuo to se de kura wo mpetiri na wapa nti bia o we di asase we di mpetiri mpa asase we di wo mpeti na wo mpa asase we di wo mpetiri mpa nti wo bechechire ha no na asaman no call from na apetra pa na yaya no apetra pa anke yeye no mpetiri mpa tama konfo anoche ba Asante memu no a wo siesie ni nyina no emse makada nti baabi a wotimfo si edan ma ne ba Achiaa panyin won de no oye wo ba nti oyi ni firi meme ne mo ho na de adenchemra so ho na matalisi dan no ni prison yard ho no ho ne ho ye mfire na dum ho de adenchemra so ese abrewa ayi se ye ko ne duafie a kumase asem na ye kan ne duafie Central Police Station honom ba bia prison for no ye ne duafie no no saa bepo no so no se wo foro no no wodi free matalisi ho eba efom sei e de akọ edum na kire ma de ho no ho no eye adenchemra so ayo na ese wodi sane no se wo koso sei ya ye fere ho ni tuban so o koso te se de watra ne duafie ni kokomfo anoche ko yi ho no wo koso ho se watra ne duafie no na wo ko Central Police Station ho ankasa de afa ho akosi ji ho so ye fere ni tuban so Arvo yesi yepe na ene yenya yesi wo bura brewa na ate admankomasem ene ye de yensa aka brewa na ngasa enye ne na wode yewulom na wa kire yade papa sese yehunu apatrapa
wompetri mpa saa na edino na nkete kasaroso nti eneni abrewa besie yedi ebi abehye animu honom ne aye na apatrapa ewo honom yedi be awie no nanso yentimi mfansi abra abrewa ento saa anwom no emfa ema yemfa ntua wienyo no ma ebresi amoe enuwe ni braberoma obayi mecha pejine nuwe no beko di onite ewiemu no ma ebresi amoe enuwe ni braberoma adanche mraso echa pejine nuwe no beko di onite wo ewiemu no ma ebresi amoe enuwe ni braberoma arafo na eha ena yede abakwasam die mu do na mu api wei eye ono ankasa ne kuro ti woka na onim ne woka eno ena yede mu ede esi wadama subscribe share na like na afeja wadwenkyere efato efa